enanumri edana se pa se osoma ma oman Ghana osoma ma bibi man enumri de Nyankopon ase na mesabu mu ase o chia me maame chia me odifo agema Benjamin Hokani maame obatampa ye maame abeta ageman owo me obidum bie maame enumri minim se wapomu ye papa odifo agema Benjamin Nyankopon nti wapomu ye enumri ede janum Nyankopon ase sa aye ne fe na aye ne niso no nam adom so de abo adom so no de yankwa ache na enumri ene asase so tefo ebidi nkomo enumri nyame nko so na mo ha enumri minimnua baako ena wa ha waya so pani ebre ne dura mema won so waboni tini the enumri the American say the worship righteous TV the great way to heaven enumri say nipa no waye nchira pa say nipa na ye nchira TV wanwaso no TV a onam so edi hunu Onyankopon na henie mo hintasem TV a onam so ede tene Onyankopon ma TV a onam so ewie bremu edi hwimu akra wayera no do wakofie ho righteous TV kofa bai CEO eni yewro difo agema Benjamin de yasoma no ona ni Nyankopon nam ne so no di TV abaye nsusu ye pen so onam so di TV eba beji akra onam so di TV eba be kire kwan onam so di TV eba kire na henie mu asomasem na timpo mu akwan no onam righteous TV so kire onam udifo agema Benjamin so eno odi TV bai yede janum Nyankopon ase minua memo akwaba Mani di mpacho eda mejuso mpacho enumere die your righteous TV ibidim komo kakra na mpacho woni di mpese nka abodi kire ahwefo no ene etiefo no pacho efre wo sei Brother Prince Rodona frame secretary Brother Prince secretary ni ene na hia no ene enumere yi minimnua ba bidim komo ye betwetwe nkomo Ize Nyanko brother secretary emu akwaba Ize Nyankopon enumere mi question am bisa on say Ize Nyankopon enam ahumobro nsaso na modom nsaso esoma odifo agema Benjamin janom penso difo ibi osoma no de no mai Brother Prince when me say my first question would odifo agema Benjamin etoto asase no so adifo no asase no so asofo asase no so asempakafo ho a sei na usi hu odifo agema Benjamin eni asase so adifo no opanyin bi mo edam pacho nda wase na enanyu me de meda osusu Nyankopon eni ye na wadi Yesu Kristo asida bio enkoma ne SOMAFO odifo agema Benjamin ye nam ne so na Onyankopon humobro ado soman na nam so ama righteous TV epi o my Ghana mu na ene so yeso ekasebi odifo agema Benjamin asida kesi ye wura baabi awo bia na enwume echiawo eda wase se wangu Onyankopon ni mase na oma Onyankopon pe abamu amen asida biu enkoma odifo agema Benjamin ho kani mama abeta eleda bia me kan se Onyankopon eduma mu se wo yere na oyere no ni suban a wo bebele papa na odifo agema Benjamin de inshanka Nyankopon amen se o ma no ba papa amen eda asema busa mi de le tia sim se ya na ayema ho sepe kwase na ayema nijie kwase se odifo agema Benjamin oni yepen so asasi so
edifo asofo asempakafo ne akyerɛkyerɛfo ono omontem no difference kakraka wo difference kakraka on say me kanu ye a ebe kyere nipa bi adwen kakra na yenti a difference wo ne say ye je odifo Yeremia wo ho ye wa difo so wo say difo so ni say wọ́n so kyerɛkyerɛ Onyankopɔn akwai wọ́n so di Israel man nam control do so no di fo Yeremia wọ́n so nim sɛ wọ́n so kyerɛkyerɛ Onyankopɔn akwai wọ́n so di Israel nam control do so ba sɛ ne nte saa na Yeremia die no ɛna yɛ no korɛ ba di fo nkae ne die no sɛ no ma ne ba o mu din San odifo a Benjamin awon toto so yetie na inshanka Israel Nyankopon se ye de wo soma na ko ano o me ye di yeni ehu no amen na ye di asoso ate asem papa wo de soma no na ye yi modwuma itu odifo a Benjamin eni asofo odifo ni asem pakafo ahwefo ni akyerɛkyerɛfo ya won toto so yidie odifo a Benjamin nempempen so a Israel Nyankopɔn de gyina odine gyina ye de odifo Yeremia mu gyina be ya wuntimi mfa nnemma asofo yi entoto wo ho asanka ni mu no eni ni nnwuma ne ne yoye mu no eni wo musu nnwuma eni wona asanka mu eni wo ye ni mu no eni di bu wo ho konta yibu ye ni yawe nso odifo a Benjamin ni gyina be Nyankopɔn de gyina no e odifo Yeremia mu gyina be me da se brother Prince na wasemu a wo kan yi sa edifo ni asofo no so no omo so se e beka se omo so omo ka omo bo awurade di kanya awurade asemu nso so oje ne sei on se akwese emra na Yeremia ho o shenkom a na edifo nkan na so shenkom enso emra Yeremia shenkom na odifo Sidekia enso shenkom no onso odifo no kora ahwe nani so but what I say but Yeremia na Nyankopɔn no kora ho wo so honhom na wo ye de odifo Moses so eno na be Yeremia so enti Nyankopɔn mu ni die enipa na ba de aduade din na beba so obekyerehye wo awurade din but ne Nyankopɔn a ba obo awurade din sana no ko difo no so ba won so de awurade din na ba nenso madwem mafo ele bu nkonta hu ne se yene no kore difo fi Israel Nyankopɔn madwem mafo wona madwem ma ne de omo nya madwem ma no e de omo ne tudi wona odi Nyankopɔn din na ba ba de nyame na asoma won omo ne tudi saa nkofo na chi ba madwem mafo no omo ne tudi no kore asomafo adifo na chi na say minu ya metie wasem ya na say wo mu sa asofo ne adifo no omo bo Nyankopɔn din die yes ani panyina nim so omo kan urade asem yes but so do omo betoto odifo agema Benjamin ho a ensonso ye kase dem yes sonso ye dem ne say wona brabo yes odifo agema Benjamin osoma no yi obeda brabo bi ni suban bi edi a tese abrabo ni suban no esi ajanom de no so pepepe a tese ade kura ye me nwanwa na ye me fe na ye me de na ye me niji wono ho no say efiri 2014 en odifo agema Benjamin akase wotene yes oye tene ni no so oye no enipa dodo bi pa pempuma nkoma ene ba na ase obi aba na ohwe twerɛsɛm mu a tene ne abrabɔ na wo twerɛsɛm mu no odifo agema Benjamin nkyɛn ne ohunu bi yes na sɛ edi adanse sɛ odifo agema Benjamin oni asɔfo no ensoso ye kase dem yes ni nyame asɛm kamu ni nyame adwuma mu
enkomhye mu ne niye mu eniye ni suban ni abrabo mu bibia daddy bibia yi ne ho adi sɛ odifo agema Benjamin ɔne de onim Kristo no yes no ɔne de Kristo no asoma no e ka de boa adofo a wutie me aha yɛ Righteous City Righteous TV so ne yatie ɛna Righteous City Righteous TV nie Righteous City so nie Righteous TV nie ɛna Righteous TV Righteous City so nie brother Prince bato to aso ndi sɛ ohwemu a sɛ ɛda yɛte yi sɛ yɛsɛ yɛhu Nyankopɔn a ɛwɔ no kure mu a engeka enne ɛma asɔfo ne adifo ne asempakafo a ki yɛhu Nyankopɔn Israel Nyankopɔn ne sɛ de yɛhu ni yɛhu ni saa sɛ yɛne wɔn a wɔgye Awurade Yesu Kristo di yɛnso yɛgidi saa yɛnso yɛne wɔn hyia sɛ so pɛ sɛ o kyerɛ sɛ na yɛnso so ne yɛkɔ asɔre yes yesu yɛsoma odifo agema Benjamin no ɛna ne Nyankopɔn no to yɛbɛgu ne naasɛ kɔ akɔ yɛfifiri nsɔre mu yes nyɛsɛ anaasɛ yɛwo ya yes yɛfifiri nsɔre mu na nkyɛ sɛ yɛwo yɛ yankɔ asɔre da yɛwo yɛ kɔ nsɔre yɛatena asɔfo apempema nkoma naase yes na bra yɛti odifo agema Benjamin ka no a yɛbaa ne nan sisi yɛbɛhwɛ no yɛbaa yɛwie nsɛm a ɔde asoma no yɛwie ne nsɛm no ne yɛhwɛ ne setena na brabɔ ne su no na kyɛ sɛ yɛasɔfofoɔ a ne yɛte wɔ mo naase no yɛhunu sɛ ɔmo wɔ akyiri koraa akyiri koraa kakraka tenten edin na ɔmo bɔ no yɛhu adwuma na ɔmo yɛ dabi pakyɛ to aso sɛ ɔmo de ɛda ɔmo sɛ yɛ adwene o asɔfoɔ ne asempakafoɔ ne adifo ɔmo sɛ yɛ adwene na nyɛ ɔmo anaka to yɛ tirim sɛ asase so tene ne bi ani hɔ ɛyɛ ɔmo a ebesi ne korɔ mo da so ka yes wɔn a wɔde Awurade din bae nanso ne Awurade na soma wɔn wɔsi adifo no ne soma wɔn wɔn so bɔ wɔn sɛ asoma wɔn epatwa wɔte ase nti ɔmo yɛ nkurɔfoɔ a daa ɔmo sɛ Nyankopɔn ma adwene daa ne daa nti bɛɛ is it week wei anaasɛ last week na Onyankopɔn difoɔ no te ha ɛka asɛm ni ɔse ɔka kyerɛ asɔfoɔ no sɛ nkwasea ne anifirafoɔ sɛ moma Onyankopɔn man ɛfom na ɔmo yɛ ɔmo ho minim na ɛsɛ Yesu yɛ pɛn so no honhom bi abɛyɛ mu adwuma yɛ a yɛne yɛdi Nyankopɔn akyi no yɛyɛ ho sɛ yɛnim ɛnso yɛnim hwee wɔte studio ha yɛ na nɛɛka life nso wɔ fie na nso metie wɔka asɛm no saa asɛm no mu ɔdu ɛyɛ di ntia ɛyɛ asɔfoɔ no ɛne adiifoɔ no asomafoɔ no ɔfrɛ wɔn akyerɛkyerɛfoɔ na asɛ yɛ adwene saa ɔmo ma woka Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ nokorɛ a nnipa mu wɔtiatia so ba deɛ ɛnyɛ nokorɛ no ɛne ɔmo bu de so wohwɛ odiifoɔ agema Benjamin a nnipa biara a wɔde ne ho bɔ odiifoɔ agema Benjamin wɔn na Onyankopɔn bɛsɔ n'ani aka asɛm paa nnipa bi a odwane bɛtoa odiifoɔ agema Benjamin Nyankopɔn na wɔde ne ho bɔ no yes ɔn na Israel Nyankopɔn no ɛsom boma no yes na wɔn a wɔkɔ asɔfoɔ no a wɔwɔ nsase no soɔ no ɔmo deɛ ɔmo mu Awurade no Israel Nyankopɔn ɔmo mu no ɔmo tietia no ɔmo tietia no so ɔmo tietia no waka asɛm paa nnipa bi a ɔbaa ne bɛrima awo ateasefo asase so na apɛsi Nyankopɔn n'ani so ɛsɛ saa Nyankopɔn Israel Nyankopɔn ne diifoɔ wɔn a wɔhwɛ no wɔn ne odiifoɔ agema Benjamin yɛ akyinyɛ bi ani ho na sɛ wobɛn saa Nyankopɔn somafoɔ yi a wobɛhu sɛ ampa sɛ Israel Nyankopɔn no wɔda so kae asase ɛnokorɛ mentwawa no waka asɛm bi na ɛnaano ɔsoma a odiifoɔ agema Benjamin adwuma yim ne nsɛnka mu no a Israel Nyankopɔn nam ne so abie Righteous TV ɛnaano me nua baabi ɛhwɛ TV no bi akonya ba ni TV sɛ yɛ no ɔde kɔma repeller no ɔyɛ yɛ no ɛna ɔhwɛ
or searching or scanning the Koto Righteous TV. And we heard no say na onyame di for ye yasoma no na o kasa e kire oman no na menua ba no ese boni bia na wasase isu bia na boni bia wasase isu oye bi o se obi twe asra na nipa na ka se na ni tie ne ya na nipa na ka se oji bi twe na wo twe a ebekọ ebejai o twe asra no wie no efiri ho no obey addicted ewo asra no a wontimi nya atwen anadwokro osoro kokotwe eno no dankyan a entokwa onu wi tese wo se abrabo bi a ensem fata no oyebi esoso no ote asore dem na no o share Righteous TV o share Righteous TV no a onyankopon difo no egu aba no osoro nsem ode ama odifo agema Benjamin na ode ma oman no wotie nsem no wie no na asra no bi ekura no wi kura no dia kwika yi dia akubeba bani bi kura no anko kwa akotwe to yeso kwa akotwe na bibi pem no so onyina ho wotie onyankopon akwa na numu asem wie no mo jai asra na ni bibi egu ho mo tini table so o say brother menua me come kire o say ene ye 5 days yes 5 days no me nkotwe sa na yema ni biem so nso di faje ma Benjamin woni ho ya bi ana de eni kan fe ne say o say na me ya pa me ne nkofo bibira ya aka o ka me ame no beko me tisi abonten no wa nipa me ne ya aka obi anim se me ne ya aka no bitimi ka che nipa no me ka che wo mo se o so mo doso o ka che wo mo se hey mahwe TV nwa so obi o Righteous TV obi anko o che nipa no mahwe TV Righteous TV o koko pebi na so so hwe odi faje ma Benjamin ni ho dabi no se oti nanum asem no etimi amana dan na kwamboni nyina gya odi akwamboni tusu ni nyina gu fom ni nyina gu fom odi ni nyina gu fom odi ni nyina gu fom a o se ne nkwa na akai odi betena se ama Israel nyankopon no de osoma mi rodi fo agema Benjamin no enti brother Prince asema wo ka no odi fo agema Benjamin de wodi na toto asofo na ka se wodi na toto asofo no kra na wo limit nyankopon osoma no yes if say ono na Israel nyankopon janum nyankopon me chemi rodi fo Mose nyankopon me chemi rodi fo Daniel nyankopon me chemi rodi fo Isaiah nyankopon ono na de wasoma no wayi no asoma no de ama bibi men enti ko di fo agema Benjamin de nka no soma mu no se de bia ya na yeta aka no ka se asofo no ne adifo no ene pie ba yes beka se owura eya sumdwem ana eboko mu firi se without odifo agema Benjamin se ki yanhia na enki obi abekọ se yim mebre ya won to so yi menam kam se na eda hu di asase aye to so se nokure difo yi ampie atasfo asase su a na de yemanije na yema hosepene se o se pie o my Ghana ani ji Ghana de pa eda yitre yo yanyawo na nyankopon difo yi wasama na nyankopon no masema boma bi Righteous TV so obi anti sa asem yi na o tefi aye dey o ye dey ya kwasi ada ene ukui ada on sore nyare mfa wata be hye eme hwe difo agema Benjamin Israel nyankopon yakiri kwai difo no kurese ye pi o tefi aye dey edu kwasi ada nyankopon so fi bi mu na woko eso be hwe difo agema Benjamin yakiri kwai efie ho bra odifo agema Benjamin ho oho na asolufi a uwurem a obeti nyankopon asem ene de sa asolufi di omo di adane atonton yesu si watwere se ni fie masori fie be mpa bofu fie wangasa atonton enti bra odifo agema Benjamin ho oba ho na bo sampa yesu si watwere se ni fie be ye mpa bofu fie
to wana abo be kyerɛkyerɛ saa nsim no mu akyerɛ opefee asam kakra na Yesu kan ho obe kyerɛkyerɛ mu akyerɛ opefee ndi sɛ yansom odifo agye Benjamin awo ntoto so yi mmiri isu a ɛda na nka yɛ fine with the secretary me bo or the first de menua Prince kan yi brother Prince e kan yi wo tena fia yɛden osofo yi kɔ no obesi na wuntime ntene dabi ebesi na woda so ka sɛ papa mpɛ sɛ me yɛ mintime nyɛ ne mu mbɔne a mempɛ na meyɛ yes bɔmɔden na ne odifo agema Benjamin hia saa asɛm no bi mbɔ wanu mu da dabi waka bi atwam na wonka bi bie mu da yes me say bɔmɔden na ne odifo agema Benjamin hia wonu odifo agema Benjamin hia wabɛgye atom sɛ yɛ wawurade asɛm ɛsa kyerɛ nipa wo sɔre kwasi ada sɔre kwasi osɔfo no wo kɔpɛ de sɔfo no timi ka kyerɛ sɛ obi antime ntene odifo agema Benjamin ka bi da no wonka bi da kwasi ada ne odifo agema Benjamin hia ewu kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurum kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurum wonu odifo agema Benjamin hia ɛna behu sɛ yes sɛ Israel Nyankopɔn aba behu na asase no mɔbɔ wabɛdom abo asase ɔde odifo agema Benjamin ɔde na bɛyɛ akyɛdeɛ de amaye ɔde na bɛyɛ adeɛ ɔde na bɛfam yɛ kakraka akyɛdeɛ kɛseɛ ɛda akyɛdeɛ na ɔde na bɛyɛ amaye wonu odifo agema Benjamin hia deɛ secretary Onyankopɔn difo yi ɔfa no so ɛyɛ nneɛma bebree akɛseɛ ɔfa no so sayadeɛ kɛseɛ ɔfa no so ɛhyɛ nkɔm akɛseɛ deɛ bɛsi wɔ man no mu deɛ bɛsi wɔ amaaman mu ɔmani hunu yes na wada no di yes papa sɔfo wohia odifo agema Benjamin papa difo wohia odifo agema Benjamin ɛnte saa bɛyera enyo ho akinye na nse se bibia ba be sha asofofo no mu na asofo wo ko ese asofofo no akọ meeting abodi Fajima Benjamin ho se omotan obi ta odi fo na Benjamin nyo na ha no eda na o ta odi fo Fajima Benjamin sei odi fo Fajima Benjamin de eda o ye sofo o ye difo o ye simpeke ni kyerɛkyerɛfo a o ta na agede o ta na wa na oni mbegu ase enipa bia no kurepi na wo sɔrɔ sɛ ɔno nokuri ne kɔdi asie woyɛ den w'anim bɛgu ase asɔfam w'anim wei ɛbɛgu ase na odifo agema Benjamin bɔne bɛyi ɛna ɔno ayɛ na ɛda yɛte yɛka sɛ yɛmpia abɔnten yɛpia abɔnten secretary Onyankopɔn difo agema Benjamin Israel Nyankopɔn fa no so hyɛ nkɔm paa bebree ɔfa no so ka deɛ bɛsi wɔ man mu bebree ɔfa no so ka deɛ ba amaaman so yes odifo agema Benjamin ɛna no wɔhyɛ nkɔm ɛna no ya April 23rd April wɔhyɛ nkɔm sɛ ne Nyankopɔn de ɔsoma no ma ne hunu sɛ plane ɛbɛtɔ fam ama nipa wu odifo agema Benjamin 23rd April 2025 year 23rd April 2025 year odifo agema Benjamin ɔyɛ asɔre ne Nyankopɔn fa so ɛfa no so di ye wo yɛdi sɛ plane ɛbɛtɔ fam ama nipa wu anumere yɛ anasa wie yɛ ana no pɛ yɛ Ghana yɛ ante asɛmpa yɛsɛ yɛ de ne yɛka ɛyɛ ya but do Nyankopɔn nam na ko anum asɛm so aka no ɛna abamu ɛbɛmu ɔman na hunu sɛ yɛnya yɛwuro difo Mose no nsa so yes yɛnya yɛwuro difo Isaiah no nsa so yes ɛwɔ yɛ man mu Ghana ɛsɛ obi adwa no bɛtoa no odifo agema Benjamin Nyankopɔn na no Onyankopɔn difo ekan anɔpɛ wie yɛ ai ɛne yɛnya nkra sɛ Dr. Mane Boama gentleman Dr. Mane Boama we Minister of Defense defense ɛna
Honorable Muntala Muhammad so ye Tamale Central Tamale baby MP ibinum keka ho ibinum keka nipa nwotwe omo ko boase adanse pray akoti atofom ama omo ahye enumere ye omo ahye awia no mpo omo ahye oje asem yi sei eda odifo Ajema Benjamin enyankopon nase bacho secretary bacho twen yenkonko tie prophecy no emra sesiye yenkonko tie prophecy no emra Enzo nyankopon amu so se hwe na me hwe na me hu se park kese park esupa na rekope na mu se park no elupretu na elupretu na elupretu ti na elupretu ti elupretu toatoa so na prekopo na osehwe na mhwe hu se afi aluponi bitu ye no eni sima kwa na aluponi se ba fom edimirika de ahotene ba fom prekope no se aluponi na tofom na enipa tiem na enipa tiem na prekopo na wonu se baabi a lupe na tiato no baabi ahwa se na nipa tuntum na edire na ize nyankopon na so oda weri ti SOMAFO a efiri sabre mo na ebi manim alupre se ebe tiato na nipa wuo asi kwan so ba eri man Ghana man ne amana man se alupre be tiato na nipa wuo asi kwan so ba ena bonus plane crash yes ene tie sen 23 April 2025 ene tie no plane crash ya nipa be hwon krawo ena ye di enimu plane crash nipa bekoso ahwe won krawo ena ye di enimu sabie eni so ade numa de ne teto fom na nipa etia to nipa tuntu na me twa ho ahia ebesisi Nura Yesu oma nem paro so meja dum nyankopon oma nem paro Nura Yesu Kristo oma nem paro weye adichiemu asem adichiemu nsem senipa befru plane na pere be mani muso akoso na yibe sinu na ontini nyina ba bia na be hwefa oye jena ko pona hun so oda le di e mun sun san so ne bibire wa re e bi kwa de wo furu pre but wonam ni pa bia
full plane ɛnɛ de ti yɛ sɛn 23rd April 2025 ɛnɛ de ti mi no wɔn deɛ esi wɔn ho fam no ɛba han yi mu ɛsi honhom fam ɛba ɛhan yi mu sɛ mɛgya ne fom sɛ ne bi ɔma ne mpare wo ɔma ne mpare wo Ganum, and now say because I ruquata, Unima ruquata, and ya yake that dianoma, none the Muria Mua, qua, one tante, say a better for Maruquata. A ruquata tiare, na ruquata no a tiare, na bushia, she fan the tishe ye, a danceable fredu. Who is your prophet? Secretary, when your friend accurate prophecy, yes, Eda. Or say park kakraka when young couple D phone, or D for Benjamin, or say Uhunu park in young coupon, the other chin run, the other chin diano, the Osman who ye the chin moon some children, or so who's a park kakraka, they play no many muso, many muso are precope, the woman say play na theatre. Who say a D year no. Once at the Chimun some day is a young coupon quani with him, or non quani him. Once would you fight my Benjamin? Ne D ye and an unquamtion. Or can some no or can as I did a Syrian washer, son and young coupon a tea. Once a semblance is so pep. When you are saying I just me. No bomb is some. Yes, in hour, there's no bomb is some. No question. And no my young coupon. Eli ho atonso. That's right. Se wosoma na ko a ye gi na ko nu masem edi ye ne yi mu nyuma no. No kwafo. No question. Na wona na chisu ma na ko a. No question. Na da wotu na ni a wo sa na ko ate ne hwem. No question. Na mienwu se odifo ajo Benjamin freeze Nyankopon ampa. Amen. Ne na no ya no betena akasa odifo ajo Benjamin. That's right. E ka se eja Moses hyenkom bi to ho. San commission ne be ye adwuma akosi se atasfo asase e be firi o. No Nyankopon abefa na asase. No abepa adeboyefo afiri so. No afa na papa fo ko. San commission ni ntwamu da. O se eja Moses odifo o tesemi. Ena mu Nyankopon Israel Nyankopon o be ma na so. Was a mumu was with diff what is a minimum was you. Oh, you know, say, O man in no homogen was more become Macumu say, as I leave for the baby. Was it said for the bar or Beccasso already dim? As for Cassa or the already dinner bar. When I can't assume say pet was a more awesome to walk. Oh, said ye, would you for Moses Simon Mukin? Was a side leaf on the bar. When that cast has only say pay a poor or two. Who was a sass only baby? Indeed, I won't talk to us. We it will not would you for the Benjamin was easy and Uncle Passoman. Was one day a suman. Almost easy and Uncle Pon a suman. He said the Uncle Passoman, dear.
You say, Uma, over casting. As I said, you wouldn't feel. You better say, Babam. We was say, would you for Moses say, as I'm not sure to her, as I know. Mo say, Babam, as I'm a mudia. The best say, rather say, yes, now, Mumuna, yes, I know. Was you would say, D4 or in the foot, and then we was say, Bamudia, yes, Runo. Nani, which we prefer. Was say, young connoisseur, Daho. In front of me, say, in a ready excuse about the fan assassin. Question. Also, they were already dinner by. Question. And I didn't want to say, what is the young people this sooner by you? Oh, that's a D4 Kaye. Yeah, you know more I want to was we. O mobile board I did. Woman Timka says, young people pass my home. But would you for the media was easy and young people? Once a minute, Minchuano, the Intio Muntimin Casano. Sir Omono. Once is a young coupon say. Say deep, none one mirror deep for Moses, so say. But deep for beer, or to say, or Tessono. A so, away you. Yes. Say deep for no, Nebecca say, rather say. Yes. Now, so can I say memoir? And a woman also sono. O moment him say, O monoba mobile, Mudu Mudine buy. And so we already. Yeah, Janum young coupon. Emi would deep for Moses and a summer woman. Into woman Timmy Quaka say, rather say. Send him to me because only already not from also. But now upon him won't. Into Asadanka, Major Numian coupon say, a wee brimuno. Yan so ye paying sono. Ne bosheno. A daddy. Would you find my Benjamin so? And I be see. Yes. And was Sumano. Yes. Or Sumano sono. A mere woman son sono ye. Sabia son Sabia Yado. You are here and you would see. Or Bagana no. D4 test with D4 Jamai. Umu bita. Kebi. Na either D4 Ben and conscious way. Obagana won't say D4 be a transaction. Said the unconscious city. Or some common mountains and conscious. I say a video bina. Yes, one wash it and a orca. Him come show Eda. You come check it too. Intimate Missa, I have for say. I have for Woutier, Osha Righteous TV. Would D4 say? On will be Canada. Ah, Eda. Would D4 or Tess would D4 Jaman Benjamin? What she be that? Won't she be that? Eda, and come show. Was some common as our Omaya will flee. What's that? And come see, I will see. Sao Miner will flee no dinner so Cassan. Sao to wait only this you. She said, you're doing it to you. Was it a man of mine and on my Ghana? Was it on mine will flee me what on mine didn't pay? Question. Any man who say, would you for any and coffee? The question. Now, one half of the most Masema. Amen. Amen. And they had to a different two with the no shall come. I'm home coming one on Moshe. But her said, and come to the city. Or some common ministry so pepe. Then the secretary has said, would you tear the year? When Uncle Pony D4 Cassano. Or say, the young coupon, a man who say, yes. Park a cassia. Yes. Play no man in Muswa and a tetofum. Yes. Tibashi. Play no man in Muswa, the Tibashi. Who say, would you fight my Benjamin and one? Yes. The one. Into a four who have a Righteous TV, Righteous City. We shall Righteous TV, we are more to an more about Righteous City. D4 test or D5 my Benjamin dear. Won't she be you? O Maimu, O Maimu Sabie, O Maimuno. Ye war Maimu D4 or test or D5 mine, ye she be. And you're watching it. And you're watching no she be that. I feel one number of Don Sasso. I'm here she be. Yes. It would fear your day. Yeah, no way. Now, me say, Yanam person be so mine say, it look as yada. Into that quarter, I saw them more open day, baby alcohol, Okopedi. And then look name one. Why a minia or shemmy, and mamma and papa. Enemy sister, enemy near bedema. Omo dear the answer say, Omu pedifua, be the so many ma, or Mecca. Question. Omoka at the Domano, Santi at Wincham Saber, and a D4 Ghana assassination of Monanka. Now, they said, when you're there, no credit for the Wapia. Yes, I a jolly cotton.
asɔre da fufuru bi ma na sɛ esu dwane kɔhwehwɛ onyankopɔn sɔfo na edifo fufuru bi dabi ye wo hyɛ nkɔm na nokora nkɔm no ya abamu no woni hu sɛ ɔyɛ nokwafo oni edwane kɔtoa ne oni nyankopɔn edwane kɔtoa ɔno no nyankopɔn yes odifo agema benjamin nyankopɔn oni edwane kɔtoa wɔn na ɛsɛ mmienu mmienu dwane kɔtoa no na da plane no sɛ osika nkɔnhyɛ ɔse plane to fom a ebenam so mani pe bebre ahwe ɔmo nkwa hwɛ sɛ de plane no ɔmo se ɛtɔ fom no hwɛ nipa do ewu awerɛho hwɛ nipa do ewu plane wɔse ebenam so mani pe bebre ahwe ɔmo nkwa na bɛde wɔn se plane bɛtɔ fom na nipa na ewu mu no se plane kura timitu bi wɔ kura nipa tu pe na tim helicopter yi etimitu bi wɔ nipa tu pe na tim o kan asɛm bi o se ɛbɛdɛn na wowɔ hunu sɛ plane no ɛbɛ mani mu so a ɛbɛtɔ o sɛ sɛdeɛ osi nkɔmhyɛ no sɛdeɛ esi baayɛ no esisi so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ plane no man mu no mu so no plane no man mu so ɛkɔ wi ɛkɔɛ sima ne tɔɔ fam yɛsɛ nipa ɛboro sɛ nwɔtwe sɛ nwɔtwe sɛ boro nwɔtwe nipa 8 ɔmo nyinaa wɔka ne sɛ ne yɛ abrɛhosɛm wɔn se plane yɛ de betu a ɛnam fam o nokwasɛm nti wanka sɛ plane nam fam kɔ na kɔ fam yi o ɔsi plane betu na kɔ sinsin wie ma sɛ na asa aba fam ɛna obi nso nim sɛ atoro nkyɛn a aba Ghana ɛde awerɛho aba yi plane tu kɔ wie na kɔ sinsin wie ma sɛ na ɛba fam nokwasɛm hwɛ ɔka asɛm no 23rd April patran hwɛ ana no kura difo no wɔn a nyankopɔn no kura ho wɔn so no ɛda wɔn timi ka asɛm to 3 years 6 months 2 months 5 years wɔn timi ahyɛ nkɔm ato sɛ 3 years sɛ besi we kura de sɛ bɛɛ bosom mmiɛnsa ni sɛnam ɛna meka no tira meka no sana no kura difo no nkɔm hyɛ sisi adi ye kura de odifo agema benjamin de wɔnam no so wate ase adi ye wobɛka sɛ nkɔm hyɛ no mmam afi yɛhyɛ ase yɛhyɛ 2025 ase yi adi ye bebree wɔka kyerɛ ne sɛ enipa bɛwu bebree ne nyankopɔn no ɔsoma ɛka da na di ma ani huni sɛ nipa dodo nipa bɛwu a 2025 nipa bɛwu ama na ɛda plane a ayi kaa yɛ ama yi maame bi ne ne mma nyinaa ɛrekɔ hyɛ nsu ase yi saa tam na righteous TV mai nokwasɛm righteous TV deɛ odifo adwene ɛda wo ne onyankopɔn ase amen deɛ ntɛm apagya mu ne sɛ ɛnam odifo adwene so ɛmi me hu Israel nyankopɔn ɛsɛ opagya mu ɛsɛ da fam kra na ɛsɛ wɔdi kra ma nyankopɔn papa nokwasɛm deɛ bia meka me sɛ odifo adwene wɔyɛ good leader nokwasɛm wɔyɛ good leader ɔboro leader so saa nkɔm hyɛ no deɛ maame ne ne mma nyinaa ne ne kunu wɔ adwuma mu asɛdeɛ wɔte sɛ ɛsɛ ɛyika na kɔ hyɛ nsuo ɔkɔɔ wɔn wɔn sɛ kaa bi ɔkɔɔ ne yɛ ne yere ne ma ɛsɛ deɛ saa di yɛ ne si baeɛ saa prophecy no tɛsɛ na di yɛ deɛ ɔno ne nkɔ ɔka ne pɛpɛɛpɛ o sɛ saa tan ɔlɔ ayɛtɔ si wɔ hɔ a ɛnka ɔbɔ ma obi ahwɛ sɛdeɛ di yɛ no osi kun adeɛ no sɛ obi ne ne ma ohwɛ sɛdeɛ di yɛ ne si ti a etu wɔn no nkɔnhyɛ na wɔhyɛ no efiri Israel nyankopɔn o etu wɔn aka wɔsi ehu sɛ saa diifoɔ na kasa yɛ gye Moses yɛn hwɛ sɛ ɛbɛba mu ampa so diifoɔ agya Benjamin nkɔnhyɛ bi a wɔhyɛ ne ba mu na wɔn ahwɛ mpanyinfo o de plane bɛte ato fam ɛda hwɛ titire fo titi wɔn kɔm ɔman Ghana mu ɛbɛ sɛ bɛsi Ghana yie we kɔ mu kɔ di Ghana adwuma ɛyɛ na meka sɛ wɔn hwɛ sɛ bɛsi Ghana yie kawɛ wo sɛ mo aba na ɔdɔ minua ɔdɔfo odifo agema benjamin deɛ bibia ni hɔ a ɛba bɛsi wɔ man yi mu a Israel nyankopɔn na nadi nkyerɛ no bibia wɔda ne bibia wɔda ne di kyerɛ na yɛda Awurade ase sɛdeɛ wopagya wo mu no meso mepagya mu yes yɛda agyanom nyankopɔn odifo agema benjamin meda ne nyankopɔn ase yes so ɔnam no so de righteous TV aba so sɛ Ghana na akɔyɛ sɛ nipa no ɔnyɛ ne sɔfo a adeɛ ohunu no kora ɔmpɛ so ɔbɛka ɛda yɛde de mɛka kyerɛ tiefo na gyidifo nyinaa ne sɛ so
When you also for no also will share Israel Yanko or boss in your assassin. When you who didn't move you for what you made them is. And then so a new crab. No question. Kwesiada sorry gale fata de hye lewi nyankopon akọ na chiri kwai e da wo de afa number no tudwa number no me di tudwa fa tudwa na number no mu yale e mehwe no ko edifo no number no de me kan na me di tudwa na sei odifo agema Benjamin ade bi so wo de obisa bisa kuma sense ntwerofo me pese ni penyi na tu odifo agema Benjamin no nu se kuma sense ntwerofo radio station pempuman kuma yi o mu nyina adansefo Uko Royal TV omo ya dance for. Yes. So adi bi so man mu no. Ofa wodi fo agema Benjamin so no wadane. Woni nyankopon asoma no. Wodi fo. Etu odofo o sai tena fie ye den. Eye den. Na o sai dware kokosi asoro da bi mu koye den. Eye den. Abra do bo osoro ni asase. Di ade kyen ne dia no. Di obebu atan no. Na ko a wasoma no wo ho. Yes. Wodi adanse ye say edi ye ya enkomse ye bayi wa wudi adanse ese enkomse ne sisi so yes ase ade na sie wie ena wonam ni difo so hu en wo ka kunya ne nyu kra nkwa ochi we de wo ye de number wo frɛ ne achi wo difo agema Benjamin kira kwan eye 0594 84 41 11 0594 84 41 11 and I say 0539 22 49 99 0539 22 49 99 0539 22 49 99 Odifo agema Benjamin na kira kwan wo Kumase Ashanti region. Yes. Wo Kumase edwoso. Kumase edwoso. Edwoso echen krum. Edwoso ni echen krum abom na ensukasie bi eda wo mu mfimfi. Ti na ma ne nkan bo mu no. Na nka kuma edwoso ene echen krum de abom awia no. By 5 years to come kra na abom awie. So ufiri nkra na eba ufiri voter ufiri tema ufiri nkoko ufiri kade ufiri konongo ufiri kofoludua ufiri somenya ufiri akosomo na eba no uduru joso asi si ejoso uduru joso anu asi usia no obisa se o pa chan krum ka na kwa chan krum over by chekrum and a taxi so by chekrum. Coco frost aka bi. Catch a driver ni and I say, mate nino. Catch and say, Ubesi Righteous City Junction. Now, no labor, me full taxi and issue. Righteous was Righteous City was most something while I'm telling you, see Righteous City prepared. So, also Ubesi Righteous City Junction. Righteous City Junction. Catch a mate in an answer driver nino. Ubesi wo ho osiwa onyankopɔ di for somebody si ho fa kwan na somebody si so no fa kwan bra woni mten pan fa ba bia bra woni mten bo so ba be pie Righteous City mo amufri Bonahafo mo amufri Asante Mampong kra de ombetimi afa Edoso Street seka afiri oba mo amufri Bonahafo mo amufri Esirem mo amufri Yaji mo amufri Bimbila mo amufri Alavanyo mo amufri Kajeji mo amufri Damango nom ne ade ba no go so nom ne ade mpatamu hoko no mo so momra mesi Kajetia mbesi Kajetia wo bisa se wo Central Market ani mu ho wo do Central Market ani mu ho a ka kire bisa se wo peka ayeko afijase enye afijase na woko David ana wo de ubisa se wo peka ye kojoso ubeduru Central Market ani mu a bisa se wo peka e kojoso tu udi joso a no bisa ka e ko e chen krum ye wo taxi wo ene wo trotro wo tu furu bia ofuru se taxi na abefra ka che driver ni se ubesi wo Righteous City Junction
ɛkyɛn kurom Ratio City Junction sɛ trɔtrɔ so na abɛfra kakyɛ mate sɛ ubesi ɛkyɛn kurom Ratio City Junction gye number no bio 0594 84 41 11 0594 84 41 11 anaasɛ 0539 22 49 99 0539 22 49 99 odiifo agyeman Benjamin ɛna ɛsɛ ɛhwɛ n'akyiri kwan yes kwasiada bia ɔyɛ asɔre kwasiada bia ɔyɛ asɔre ukuada bia ɔyɛ asɔre kwasiada bia ɔyɛ asɔre ukuada bia ɔyɛ asɔre baabi bia wo bia no fa number no ɛne odiifo agyeman Benjamin hyia na ne hyia wobɛhu sɛ yiw agyanom Nyankopɔn no mekyerɛ Israel Nyankopɔn no ɔbaaba bɛkae mene secretary yɛda so wɔ nkɔmhyɛ no so yes hwɛ sɛdeɛ prophecy yɛsitie prophecy ni die ɛnwanwa ɛda ma wɔm CR nsa mo prophecy ni die wo pacho mo nsa mo prophecy no wo de prophecy no mo nsa mo biem Israel Nyankopɔn na mo nso wɔse hwɛ na mehwɛ na mehu sɛ park kɛseɛ park ɛso paa na Nyankopɔn na mehu sɛ park no alubrɛtu na alubrɛtu na alubrɛtu ti na alubrɛtu nti alubrɛtu toatoa so na Nyankopɔn na ɔse hwɛ na mehwɛ hu sɛ afei alupani bi tu yɛ no ɛni sima kwa na alupani sɛ ɛba fam ɛdimirika de ahoɔden ba fam Nyankopɔn na ɔsɛ alupani atɔ fam na enipa tiam na enipa tiam na Nyankopɔn na wohunu sɛ baabi a lupe na te atɔ no baabi ahwɛ sɛ na nipa tuntum na egyina na Israel Nyankopɔn na ho so wɔda wɛri ti wɔ SOMAFO a efiri saa abere mo na edi mu anim alupre sɛ ɛbɛte atɔ na nipa wuo asi kwan so ba ɛriman Ghana man ne amanaman sɛ alupre ɛbɛte atɔ na nipa wuo asi kwan so ba ɛna bɔ nisi plane crash ɛna de ti yɛsɛn 23 April 2025 ɛna de ti no no plane crash ya nipa bɛhwɛ wɔn kra wo ɛna yɛ di anim yi plane crash ya nipa bɛkɔ so ahwɛ wɔn kra wo ɛna yɛ di anim yi sɛdeɛ ɛnisuade nnwumade ne tetɔ fam na nipa ɛte ato nipa tuntum na na atwa hɔ ahyia ɛbɛsisi wura Yesu ɔma ne mpare wo sɛ mɛgya no Nyankopɔn ɔma ne mpare wura Yesu Kristo wo ɔma ne mpare wo wei yɛ adekyeɛ mu asɛm adekyeɛ mu nsɛm
sɛ nipa bɛforo plane na plane bɛma ne mu so akɔ soro na yi bɛsi mu na ɔntumi nyina baabi a na bɛhwe fam oyɛ dwene nkɔpɔ no ho nso a wɔda n'adi ɛmu nsunsuan so ne bebree wɔahwɛ ebi kɔ adeɛ wɔwɔ furu plane but honam nipa bi a ɔfu plane ɛyɛ dɛ tiɛ sɛn 23rd April 2025 ɛyɛ dɛ ti no ho deɛ si wɔn ho fam no ɛba han yi mu ɛsi honhom fam ɛba ɛhan yi mu sɛ mɛgya ne fom sɛ ne bi ɔma ne mpare ɔma ne mpare anase bekasa rukota unima rukota eni ye ke dade anoma na namuwie mu a ekwa wonta nte se abeto for rukota rukota atiahwe na rukota no atiahwe na buhia hye fan de tehwe ye adanse bo fredu Who is your prophet? Janu Yankopon ase secretary na da ho no ehwefo ne etiefo yitra yie odifo agema Benjamin de wasoma no no de ize Yankopon nam ne so eya wanwade ahodwiritie eka Onyankopon atemu mu nsem mu hintasem Onyankopon odifo ewufia enchekoro ebehu no obaba besrae Yankopon di fo fia enchekura wabefia obesa ahwefo ene Righteous TV etiefo ya ahwefo ede nyame ase enumere ye hu be sepe ye hu be toye na secretary odifo agema Benjamin ba hunu adifo ba difo wedie Jise chirosimu. Yes. Na mehu ne seso. Yes. Na medani Yankopon soma no nase. Se onam ne so. Asa be peja. Edwuma na yanaje nkwa Yesu Kristo beye ye no. Na mo asofo no so, ma na tofom no. Meda wodifo agema Benjamin Yankopon asese. Onam na ko aso. A peja edwuma na se gina ho bi. Yes. Once eda kanena nam ho no first what you want dey bia yin say ya efi Nyankopon adifo na konkonfo na SOMAFO mu ba yin say o ma ba ko no mu dio Bible mu no nko ana yo sa anwade am pacha no krasa na wote adiyi nsem ne nkomhye bi aso a yin say o mu na ehye ya wo ntoato aso yidie asa ban shanka osusu Nyankopon ize Nyankopon ne say onam ye na wura di Yesu Kristo so hu ye mobo na secretary minchwa no ma memfa bibi mu ampanso na asan yes ampanso na asa de ama wutimi akase na yenimsa asa no eye soma osoma odifo agema Benjamin yes de bia no na mehwe yes se wansoma na
Ebi kadi yesi ki ehunu bi da eda. Sentina na me ka se. Ye ni edifo ni asofo ni asempakafo ne wo. But ye ka to me dio. Na bibi besi wo man mu omu. Yes, ye ka to me dio bia ne Nyankopon mo wanwade a ehu. Ayare se free Kristo. Bia na amugiri die free Kristo a. Ye ni se asomafo po mo ne odifo mo si wa beyokọ. Ye prince de bi ntimi ye dey. Ensi. Ena Kristo hu yembo. Ena ye de o me ye ni hu no physical. Yesu ka se mi wo se enhyira na mu. Sa mo ti de mu ti. Na mu hu de mu hu ni. Wo se hwe adifo bi ene ahehu pese wo mo ti de mu ti. I want to so bi abagana hako. No mo penu kro difo di se wo manhia. I tell you eda. No kure trudu. Asempa na me ka kire wo. Kure pa. I want to so bi abagana ha. Ghana sa hyesuko. Na ko mbenya ena ye kese yi. Enko mo na ti ase. No kwasem. Na ko difo ade menya me wo hode. Na ko mo dwane abeto a. No so menya. Tu wa utie mi ne enwumre yi. Ene ewu piada. Otu eye de akwanya wu we ma sofu bi ni sempa kanidi difo tufo bi ase wadwen omo afu no omo de bae wo yes omo di omo di mu ne bae ya badwen manyanyansa na boabo ho no hwe difo adwen me ne ma chiri kwai tu anamon e de Nyankopon ase ye sede conscience tie wase honhom from bibi esi kwa so ye de eba na be de wonya leader ofi Nyankopon mu a Nyankopon asoma ne de bia wo di wani mukai ne Nyankopon be yi a che ne se ade esi kwa so ba ne eba o man wuti mo so eba mabode ye me bo nipa no eba o man do nyina be hyew wonsa no se hwe won so kosise be betwa bre no eba bi so eba the whole world asase a mutisi so eba de wo hu Ojifo Ajima Benjamin die eno kureni waye no soronko Ojifo Ajima Benjamin die eno kureni ye na asase a sesi a etisu ya die ni hunu a mewu mu a mesumi hunu bi no Ojifo Ajima Benjamin die mintimi mfa difo bia antoto no David eda waye soronko David ni nyame dwuma mu ne nkomhye mu na senke mu na brapo yes na brapo yes onipa uhuna ushi Ojifo Ajima Benjamin seya ushia na se wudi onim ne da no ushi Ojifo Ajima Benjamin hu so hye bibi yes na eda Peter ka se wose hwan chen ne yonkro na ka se Peter no hu adifo ene asofo wo Israel ana obeti obehu Kristo edi sanete nti wo hu nokure ene nokure difo se ofiri Israel Nyankopon mu a wo se akohwehwe aturufo ni biu enti Ojifo Ajima Benjamin de waye no soronko e wo nipa mamu enipa so obi anim ne da nipa no hia na ohunu se wo hie bibi wo hie nipa soronko bi yes wo hie nipa soronko bi enipa so ne ni bedi ahia woni ni hia se pa wo hia na no wani agina soro enwanwan yes we chese ejanum beda subampa bi adi bichemi Ojifo Moses asedanka Ojifo Ajima Benjamin ye fun enworo no yes I'm telling you yes if you say usiana no wani agina so usiana hu say enijie bi ne nyame ho adwene nyame su bi emframa bofri papa no kase bi fri nenum die wotia no wu asedanka ejanum Nyankopon amen awefo ne etiefo e ka kire mo say Onyankopon difo Israel Nyankopon difo de ya soma no enumere waba wurafia waba Righteous TV fia ni gisem ma menu bi enu so Onyankopon difo de se ni hia na ni che bo se obekọ no ne nya bibi kasie bi pa ese ensaka edidi ohwe no omoni nu ama ne se Onyankopon difo no waba studio a Righteous TV studio a na ahobrase ne ani dim ense bre no miura bacho me mu akwa aba eda azumbi ngam
And when see that is when Yankopon us. On a domina doya or Sadia in a day. Yankopon wisdom. Na anumei Yankopon some being come be. Na Righteous TV in our Righteous City. Wako so ano abu nu amane. Say on some fan fidie in day and to her. Na ed awhwe anumei enkomhye ya mo ka ho asem ya. Eyare hose. Akwasem. Eyare hose mu meja. Na enipa asori adechi mu a onyare nyahwe. Enti omu nkonta bia nwene se obi fira asase we so. Na sima fira asase so. Akwasem. Enye enipa bia amfan se wo obi abusua mu a abusuafo no ko nim se mfa so obi ni so. Akwasem. Krepa. On se onipa bi wona wo abusua mu a enipa kura hu se wo ha adwen. Akwasem. Krepa. Yura. That enipa no a afiri mu no enye enipa bi a omu ni bibiye. Akwasem. Ghana kura ya yetimu yi omanya akonya omu di Ghana dwuma. Akwasem. Na oka se Ghana se unye nipa wade a wo ye no ye nipa bi esomboma nipa ebeye mre se ye de obetena prem se wo ko ha ha ba bi de prem de wo ko Pacha debi. da bi emfa nko ne sa eti e kirew hawa nipa no omumuduro si ye de eti Akwasem. eti e ya rehosem. Akwasem. Ya rehosem. Na meti ye no ade ba ko a medwene ho an se eti saa nipa ye mo wi nyina ni nipa eti se no o mo adwene da se o mbe wu am ye bu o maten meti ye no ade ba ko na me bisa me ho an no se di grofu ye o mo adwene da se o mbe wu am ye bu o maten so wonim se betimi abakora se play mu free senkran se hin dia ba bi no mo bai abeti ato asantima mu hai ebi kura omu ba wie ya omu wo sika bi a omu nse be de ebeka di wo die obi enu a odie emma omu tirim kura beti hwede awie we mu na ya na osomaye no nokwasem omaye mani pa hunu mu se asase wo ya oteso no ubetimi afiri so ebra wo nka bi hyemu se ubefiri so nokwasem ena meka se ye ka kire dipa ya na nipa nso nim se ye hawo chris oye nipa ya we ya to omu ya be ba chawo omu di dalese o pacha be sesi dalese no omu jan ho sima nokwasem yankopon difo enti de na omu prepare so omu kra hia wo ma asa ne osoma ya no ade ba ko a omu yesuma nipa ye wo nipa no onyankopon tem ere na ya ye ka nipa bi mu ntia ase asofo aduanefo ya omu se ye ya abaifo ni ahomone omunim de omu keka na me ma ahomone ne me bayi we sofo bi anya bi da nokre pa o bede no wonya bi da elipa masori wakra o yere me ko ha ye die aba o manu se ye papa ko ha ye die aba na sanum plane ko aba bi ko tetoye no na ese nka MCR 4 pe ba bi a e ho no etoye hye ni bi na de nki ye hwe
ka obehunu se sitie Yes. enipa omudi mu se no o ma hyesa ade enye hwe O ma hia ye so. o de munya kra minim se e da afra yebeto aso o ma hia ye se ade a enye hwe aye se banche no kwasem minister mu aye se banche ne bia ene osoma ya no o ma ye hwe nipa kasa che nipa sa emfa ho nto asase bibi so nya wo kra Yes. dia atu mu ibetimi atu obi awo Yes. betento wa beka sentimento Pacha. yankopon difo e ara wo semo MP kura em se bi wuye kura em se si kura yenye de yensie no ene bi mu asa de abeto aso Yesu di omo doso. omodo so before those Mpanyinfo. say former obuase MP former e ko so di di awie pachai ye kan mo mo tisui defense minister also minister Dr. Omane Boama we defense minister eno na me kan se bi wase nipa bambo hian Pacha. no kwasem won se no na me kan se mu pachai bambo pachai hian no krepa hwe bambo hian ne to da ye kan bambo nipa ante bambo ase bambo nim se wukudi suman nipa nim se bambo nim se wukudi aduru Pachai. hwe wan na ka kire wo bambo ni se nyankopon amen utie prophecy na me kan se bi e kire nipa na no mo ho pachai me se wo a wote Awurade ma ne mpare wo no kwasem adentina me ka se wo a wote ha na Awurade ma ne mpare wo kwasem e kire wo se de Yesu nyankopon na hom so de na dia kire me Ghana man we ne atim so wo po pre ne beti ato no kwasem na plane tito so Ghana ha no enya de bi e komo no pachai but de honhom na ntimi de ka se wo a wo ho no empare wo no kwasem Ndi fu ko di hu mi se Ghana ha plan atia to me di pa hyesa. onso ba na kase bono wo kani usu no kura se Ghana ha de but me so me ka to se e ya de chie mu nsem nam kwan so ye de e ba Si esi wo honhom fam. esi honhom a e ba pie wonam fam we na sofu bia wakosu a wanya adwuma anye o ka kire odifo agema se o ya antichrist yankopon difo munim de omoyo yankopon difo wani die mu meso yankohwe play na ehiem omonsa kan pachai okay o de omonsa kan hwemra and very, very fast-paced, fluid story we're beginning to understand a bit more about. Let's, first of all, if you're just joining us and wondering what's happening, there is a major breaking story coming out of Obuasi today in the last few minutes, just emerging, that involves a military helicopter that may have had dignitaries on board, some of them possibly ministers, but we know that there were 3 crew members and 5 passengers on board that helicopter, and that helicopter, we understand now, have crashed. The military says they have confirmed they have lost contact with that military helicopter, and they are now trying to establish contact. Therefore, se mo hwa ade na baby a no mo de bibia kata no pachai enipa ne da se banchi no pachai minister for ne ho ahoafo e no mo ayese banchi no mu bibidi eda enipa wote asasi so Ghana fo su hia wo nsu bi no kwasem Ghana fo su kom no onsu bi on se prophecy ni me kan se bi sa kan ho se ebia na wa wote ye wo de wo mfuru pre pachai but honam nipa chao se ade na beto Ghana ya na eba 2025 pachai beto Ghana no kwasem antibede na honam maka chao se wo de wo mfuru chao se izo nyankopon na momso wo yi ade na dia ma ye de yi wo hu pefe wo hu pefe ndina se wo de wo mfu bi bet
ebia na wo honam nipa bet wo empare wo pachai o de yo hwe nipa kesefo be se enwotwe 8 efie mi duru fie kwa se minister Samosa pomkura ka ho kane Asante regional minister mai tuntum kese no pachai yes wo ka ho ai sem kese si eda we na meka to ese Ghana for hwe machira kwai no kwasem we me nsanka the bi o man na si to America be hwehwe wo chira kwan kwasi adaye ya so righteous TV 2 months pe akadiye adiye nkomhye de bo man nkomhye de me nsanka to Onyankopon asoma ma won chai se me fan kra mrew bacha de bi esi ni dwane beto sofo be di for ben organ asasi so a wose de odi for adwuma Kristo nam no so oso TV 2 months e bi asida ompie meka mi rebi si da Nyankopon me Nyankopon no onye 31st Nyankopon bi don't say prophecy ni bia na obisa date no pachai e tro say onye 31st Nyankopon ade chie ni nyina ye ne dia hallelujah ya ro se kwasa ya ro se na die eye me nwanwa na ye me ya se eni papa okura dibrese yi owu a ye hu se woni pachai ehe na wokọ ye ka se nipa unya sika e masika na ada wo sika ye bete masika nya de na ada kwasa pe wurade pe okra nkwachie amen edika ya nsan wo hwe sika amen anytime asem kesi esi o Nyankopon di fo no kwasem pa eno no me na meka bambo ho asem a hwe bambo na Kristo a osoma me no ona bambo nyina akọ wiye no amen unya ne bambo ai no ano kwasem unya ne bambo a eno ano ti obi ye sofo waso ye se pakani anya kwa no akotena radio so ena obi aba wose de me ba ya mesese me se wasoma me no kwasem sa pepepe na Nyankopon di fo kan sofo yi se pakani wo ye de ya Kristo amma me so sen anokre amen Onyankopon humu ba bia me wo no se ye de metoto ho anka wo ye ntachia no kwasem ate so di play on atu kosoro pachai na ntachia wo fom na pese ohu no pachai we de hu no ndi ba bia me ni asofo ne nteme wo no omo ne se odi fajima bada bai ana se onya nipa tililion Yesu be na nipa ho yese pacho kakre ye ka Onyankopon ho asem pacho no kwasem na meka se de osoma ame no so no na di me ho adanse no kretro do se Ghana fo akoma na edina so fo ase o madwene pachai o di me ho adanse amoma na hu ne se me se wasoma me de mwakwan bone na so fo no me ka o mo de a no maka se ya antichrist no me ka o ba gi edi kwasem ti Onyankopon nim wa hela no odi me ho adanse esa no pachai ma asofo ne adifo na hu se me ne won tem no sunsun ye dem esun papa efiri se Ghana ma ba ye difo be no asori mumu a afi ba ko ye mfa se bosome enwotwe ni waka diye be se enum anase me nsa anase enan a ni nyina timi abam before you cry say atuni kwa so ka mo commission ko mo se o musiro say lotum commission keke bi fadi eya kwasem eya Job
chapter 21 verse number 23 what can say be what ma answer kwa na mato so eya Job chapter 21 verse number 23. Yankopɔn asɛm ɔnam yɛn agya Job so de mu nipa wate asfo asase so. Job tie yɛ aduonu baako. Yi mo yɛ aduonu mmiɛnsa. Tifi asɛm no se abɔnefoɔ taa di yie. Dikosi wɔn awie. Nso wɔka abɔnefoɔ ho asɛm. That's right. Ɔsɛ abɔnefoɔ taa di yie. Dikosi wɔn awie. Dikosi sɛ wɔn bɛwu. Na obi di yie na ɔyɛ de bɔne kosi sɛ obi wu a ɛde da so wɔ. Da so ni ho. Ɛti nipa yɛdi yɛ o but di ka hwehwɛ Kristo anasɛ hwehwɛ Onyame ansa. Kwasɛm. Ɛma yɛdi ne nyɛ sɛ yɛdi na wo target ni nyina anya ne saa wobɛtumi yɛ wu. Yes. Awie yɛbɛtumi abasima. Kai 23. Yi mo yɛ aduonu mmiɛnsa. Ɔsɛ obi wɔ ahoɔden pintin. Ɔsɛ asase ɛto so yi ɛtɔ da nipa bi ɔwɔ ahoɔden pintin na owu. Na owu. Kan kɔ. Ebile a ne ho tɔ no. Ɔsɛ bra ne ho yɛ deɛ. Ɛtɔ no. Na nasum dwo no. Ebi ni o. Patrai. Ebi ni. Wọ́n yɛ nkurɔfo yi nipa bɛyɛ sɛ 80 no. Bisa sɛ wɔn na yɛ mɔbɔ. Bie ni hɔ. Bie ni hɔ a wɔn mɔbɔ. Just a day. Just minutes, just hours, just seconds. Umafira asase so. Onyankopɔn sɛ saa na asase wayɛ no. Nipa bi wɔ wɔde pintia. Nipa nkae so bi wo betimi yɛ fira asase so britia. Oka kyerɛ abrante sɛ wɔn Awurade onim sɛ wɔ ha no. Oka kyerɛ abrante sɛ wɔn Awurade a asa wɔ no ɔyɛ abrante ɛse no. Nti asɛ wo wagimi na wo sɛn wo brɛ. Ɔka kyerɛ ababaawa a saa na ɔno so teɛ. Wama nika akye ne nkwa, nika ketekete akye ne kra afi ne nsam. Brows ɔde bɛsɔ ne bo akye ne kra, wama eyelashes akye ne kra afi ne nsam. Wama wig ne pɛ me akye ne kra afi ne nsam. Wɔsi tɔ da nipa bi wɔ a ɔwɔ ahoɔden pintin na wɔwu. Ɛbra na sum defense minister hwɛ ɛda na aga sɛ MP no mu kɔdi a wasom nyɛ wanka yɛbɔ maa patɔ da bi wasom dwo papa na nyamedwuma wɔ bi ɔkɔ nyamedwuma a wɔbɔ abaada patɔ da bi na wo ne nam a bɛne nam asesabɔ a ɛbɛbɔ wo ansa de asesabɔ bɛyɛ wo no ɛne wabusuafoɔ koraa twe bɛtwetwe wo no ahwɛ a wɔagya akɔpɛ galamsey bi ayɛ deɛ atu hwɛ enti wɔn sɛ ɛduru MP so de nipa ɛbɔ ma ɛkyerɛ sɛ ɔmo kɔnya adɔdɔde asomdwe bi wɔ baabi bɛtɛ yɛ sɛ owuo no anka sɛ wɔyɛ minister wɔyɛ MP ɔde ɔmo kɔ last week ya ne ɛka dada lumba di o ɛsɛ wɔyɛ to aso ɛsɛ owuo no akɔyɛ sɛ wɔyɛ ba na wɔyɛ abɛ kanta wɔyi wɔyɛ ba na wɔyɛ abɛ deɛ ana ka kyerɛ mo afi sɛ wɔsi afi nipa so bɛwu January nkɔmhyɛ mɛ sɛ wɔsi afi nipa bɛwu wɔsi last year nipa wu deɛ ba afi wɔyɛ bɛkyɛn na aberanteɛ te hɔ a wɔka wɔ sɛ wɔyɛ asɔre bi ɛda na ɔmme odi fa gyina na ɔno yɛ patapaa kyerɛ no adwene afo bua kan wodeɛ sɛ mo sɛ moyɛ rough deɛ ahyɛ aseɛ no koraa ma mo deɛ momfa aniama ho nyɛ deɛ ɛmmra hwɛ mesi Israel Nyankopɔn no homɔ me so wasoma me na nipa bi afo bo bɛka nipa dodoɔ no a wobɛyɛ mɔbɔ sɛ ate wodeɛ sɛ adiifoɔ no aba bɛdi nsɛmu no te mo de aniama ho afa baabi a mo de bɛba me nkasa sɛ meka kyerɛ sɛ Israel Nyankopɔn na honhom so
wasi we free honhom ba wo de to da fa phone ne fa number ne ka de wo pe no kwasem wo ka de wo pe na metidi metimi de aye wo no kwasem wo re pa ho Yes. wo be bre wo asasi so a no kwasem krepa wasu obi wa amode pintin Rebabu wa and Yamon when you want to the sense, oh, you Ghana as I said, you would for those of our one and us. that's right And come share Ben, what in your shout was on prebes and I knew my baby. Nyankopɔn di for do shefa do otie no do shefa no kra mmam do shefa no ho mmam come tum so man na yemisa se mo adi for no kra ye Ghana adi for no Ghana afi yesi mu adi for do se na timi ahye nkoma fa Ghana apart from the first molested that's right 31st nkom hye de me jama mu ina betimi ahye bi yes na temu dabrafo bu be kam no kwasem no kwasem so on kan hwe nkyerɛw oni hwe nkyerɛw na wo ka se wo yi a kyerɛw no kwasem afo bu be kam kwasem temu nya wo no mo mfa amen na na Nyankopɔn tasefo mo hu ne se o mo ya atorofo no kwasem hwɛ munim de moti ya ene de mu hunu ya gamo ankasa mu dimirika asofo nyina ko ba e pacho se odifo die na Nyankopɔn se yenye no kwasem no krepa gada ya mega se open krofo ya hantan a e ya asofo no kre yanko di for suma ma bai ene ehunu aw open krofo ya hantan se ya asofo Yes. Ahoya so wo ena ho ya ahoya pa. kire wunni de kyɛn no no kwasem ubenya nanka bibia yew wo tena baabi no wasere so odifo agimati wem se na bibia ya me a awurade sɛ na no nkrofo ne tɛm sa wasɛ pakanfo no that's right o mo tɛm sa nsɛm abo mitiri mo kasa that's right no mo nsɛm abo mitiri ma sɛ yɛnkekan Batai. ɛna yɛ o mo se asɛ yɛ difo na we ba me difo no Batai. meme de no yɛ saa that's right o ma ni ba o mo so no mo da fom no kwasem se kura de ntuo mu di mpo hwɛ na ka asase da hɔ kwa no kwasem na asase da hɔ kwa nka o ma meka de ba no kwasem ɛtɔ sɛ asase wo baabi na firi ba no kwasem no kuremu a ɛno ma na yɛ twetwam ade kyem no ɛwɔ baabi na firi yɛ de yɛ ɛba krepa to wo yɛ adeɛ bi na wanhwɛ ne yie ne ade kyie bi de adeɛ bɛbɛ ba bɛhaw no kwasem jitum preko pe hwɛ de na ɔmo nim sɛ odifo agyema yɛ wei aba wei kɔ no abɛdi nsɛm no ɔkɔ no ɔmo nim sɛ odifo agyema yɛ bia ɔn sɛ mede me ho sie wɔn that's right mehɛda that's right mehɛda Yes. kwasem na mpɛ sɛ ɔmo keka bi that's right na ɔmo hwɛ deɛ me Nyankopɔn no ɔte kwasem ɔn sɛ ɔsa de ahoɔden foforɔ aba amen dia ba papa ɔyɛ sɛmpakani woso yɛ difo deɛ ɔnam so yɛ da bɛn na Awurade ba wo nsra wo yɛ bi Dabi. wosi wonim Awurade sene me wosi wo hunu Nyankopɔn sene me depa kyɛw wosi deɛ na wosi wo hunu sene me da bɛn na sɛ nyame no a woka ne ho asɛm wo ba wo nsra deɛ ɔde me yɛ ɔde wo yɛ bi na we difo bɛn na ɔgana sɔfo bɛn na ɔgana saa nkɔmhyɛ bɛɛ sɛ bosumi mmienu ni asisi no wɔte adeɛ mu nhye no dia mbɛsi omo hu dwiri wo mo anka deɛ kyɛ sɛ ɔne me yɛ pɛ na bida ɛnyini deɛ wobɛtumi ɛnyini asene me Yes. but honhom mu deɛ yɛ Nyankopɔn hwɛ panyina o batai no kwasem Share. difo eno kuretu ɔyɛ deɛ nakoma di mu amen ɛnyini asɔre koraa yɛyi wobɛti sɛ si yɛ ameka sɛ wobɛtumi a wɔ asɔre nnipa bebree asene me but Batai. nnipa no memehwɛ a na mesu kyɛ sɛ saa asɔre ne nnipa no bato dabi hwɛ nnipa no ne wo ankasa na mote wɔ no nnipa no ne wo difo nnipa no wo sɔfo no ma wieyɛ batai deɛ Awurade de bɛyɛ mo no Awo. ɛno na hia awo no krepa ne bia bɛka sɛ ɛneɛ wowɔ nnipa sɛ bɛhwɛ deɛ ɔde meyɛ ne kyɛke wo ho amen na hwɛ nsonsone a edem wode ɔpa atena bi mehwɛ mura omo ntimi da sɛ wɔ na bɛmi ahunu nyame koro a yɛ nyinaa mo no yɛka ne ho asɛ bi obiaa wɔ batai wɔka sɛ ɔbɔ me Nyankopɔn no di sɛ wɔ sɛ ɔyɛ ɔno a bɔne di sɛ Israel Nyankopɔn. ne wode yɛnhwɛ saa kasa no me na mede ma wo
Amen. Me no de ma me. Wo de me de ma se wisu bi na ye de. Na hwe. Mo nye ja ne ho ahwan da bi. Ye ni Jamaica. Ye Ghana. Amen. Ye nim say dan Nyankopon bi a Israel. Nyankopon. Amen. Any kwase Ghana for how mo? Kwase. Na de oman ni hunu de oman ni ti no. Oman ni me bisa me. Na me nka de oman ya omafum Awurade nkyere wo. Eno mu na me so osoma me. Amen. Wa ka se no na sofo ni ne boni de dia. Na wa sha se ni odi nse wo. Na me fa ho. Nyo na so ye sofo. Ye de Awurade ayo. De also ye sofo no. Eno na BBC a ofa Bible na hu de odi wani ye de. Na ntase. Achew. Unyankopon no owai. So the odifo agema ye antichrist ma proofu antichrist a kire. Mama antichrist na krona woka no. Ma kire so all no osoro ni asase. E de dia. Proofu nyame ma me hwe. 2 months. 2 months. Musumi me. Righteous ina na secretary kan. En amese na nakufo do kora Ghana mampanyini. Se ne die ba na ye bo kire na no were be ho. No kwasem. Ne die so ho. Ye bo kire no be fa en kise ni osu. Kwasem. Na papa we wo hopa na ntimanya de yi. Ma hu ni. Me di ko wie ni sei. Yankopon difo. Bamba to some questions me ka se me go fa me tra kam na ye kwa akra. Na me busa sa unconscious na wie. Wan fi me. Ene de ko wie o musa. Me se na ku for do kro ye Ghana mampanya da wo tin nkom sha. Awe ho be kan no pa. Ne de wo. Eni pa sofo ni ye niamo ho. Rough sem rough. Na ka so ni mi mfie ye pa na me ye pa na so ka so che me na me ye pe. Hwe. Yesu Kristo be na ka fa mo che no so no mu ni Yesu nye pe o. Ene Nyankopon di for so mo dwen sa kwa ye niamo ho adwene. Na so pe so che se Nyankopon nim de oye. No kwasem. Enti ye niamo ho adwene. Ese firi o mutirim. Ne se de osoma me no di me ho adanse. Amen. Maka che se MP ebewu. Kwasem. Maka che se ye fel se sofu bi obewu. Maka che se nyumtuni kese obewu. We becomes we ye ke. Maka che maka che se was praying betiahwe ama de ogina so dem kwa mese ye nyede ye empare no na ekosi ba bi kwa anka do ogina so dem kam se empare no e kire se o man na ye wo mu utimu no o de bo prophecy no MCA mo me pese o de yintie ni ehwade Israel Nyankopon na mo so se hwe na me hwe na mo se park kese park esupa na Nyankopon na mo se park no alupretu na alupretu ti alupretu toa so na Nyankopon na ose hwe na me hwe hu se afi alupeni bituye no eni sima kwa na alupeni se ba fom edimirika de ahotene ba fom Nyankopon no se alupeni to fom na enipa tiem na Nyankopon na hunu se baabi a lupe na tia to no
baabi ahwɛ sɛ na nipa tuntum na gyina na ɛsɛ nyankopɔn ahom so wɔda wɛri ti wɔ SOMAFO a ɛfiri saa berɛ mu na ɛdi mu anim anupire sɛ ɛbɛte atɔ na nipa wuo asi kwan so ba ɛreman Ghana man ne amanaman sɛ anupire ɛbɛte atɔ na nipa wuo asi kwan so ba ɛna bɔ no si plane crash ɛyɛ dɛ tiɛ sɛn 23rd April 2025 ɛyɛ dɛ ti no no plane crash ya nipa bɛhwɛ wɔn kra wo ɛna yɛ di anim yi plane crash ya nipa bɛkɔ so ahwɛ wɔn kra wo ɛna yɛ di anim yi sɛdeɛ ɛnisuade nnwumade ne tetɔ fam na nipa ɛte ato nipa tuntum na mɛtwa hɔ ahyia ɛbɛsisi wura Yesu ɔma ne mpare wo sɛ mɛgya no Nyankopɔn no ɔma ne mpare wura Yesu Kristo wo ɔma ne mpare wo weyɛ adekyeɛ mu asɛm adekyeɛ mu nsɛm sɛ nipa bɛforo plane na plane bɛma ne mu so akɔ soro na yɛ bɛsi mu na ɔntimi nyina baabi a na bɛhwe fam ɛda sɛ mo nti adeɛ no asi ɛbɛba ɛgyi yɛwa ne yɛwɔ ne nkurɔfoɔ no bebree ɔmo yɛ ɔmo sɛ ɛna hunu a wonsia no yɛntena wotena fie ne yɛnsia no ma na ka bɛyɛ na wagye Awurade adi ka bɛsom Awurade wo tena fie ne yɛsia no ayɛ deɛ ama wo ɛne wobɛwu berɛ a wonsusu sɛ wobɛwu wekura baabi akɔte hwie obi afuo mu wanhwɛ wo dɔ bɛte ane kenka na wokura wogyina afuo mu a wo dɔ no na akae wayɛ deɛ afra ɛbɛkae wafra nti obo a ɔwɔnam mu adwene no ɛnsɛm fra ɔsɛ nka wohunu a me saa asɛm no kɔ aka bi kyerɛ me afɔbu aka wo Kristo soma me na wowɔ Nyame honhom a deɛ Kristo soma me a mesɔ Righteous TV bosome mmienu ni no ɛnuam bɛ deda de nka wo Nyame honhom nkɔmfa wo nyɛ bi nti ne sɛ woyɛ niamo ho nipa wodeɛ mese ɛyɛ ɔne ne kora ade bɛkasa saa no afɔbu aka I tell you afɔbu aka every Sabbath kono kasa kyerɛ nipa bi kora mfo no masɛm ne bi I tell you we are niamo ho yɛ bo apayo ɛyɛ osɔfo a ka wobɛka saa ɛyɛ odifo a ka wobɛka saa ka nkɔgyina baabi ma wo nsɛm na wo osɔfo a wokɔɔ ne nkyɛn asɔre firi da yɛ wowɔ honhom a mede yɛ adwuma wahu bi wɔ ne mu da dabi da ebi susu ntimi mu so da saa rough wonnim adeɛ ɛfrɛ na fobuo obi si yɛ sɔfo wanyɛ adwuma anyɛ wɔsɛ odifo adwuma hyɛ ataadeɛ wei makɔfa ataadeɛ wei ahyɛ sɔfo wasɛe wo nti wonim sɛ ataade no koraa na wɔsɛm afa ahyɛ no ɛkyerɛ sɛ wɔawurade apo wo a wabɔ coat na wabɔ tae wapo nti adeɛ no ɛba a ɔma wohunu nnipa ɛgu ase nyinaa so yɛ abɔnefo yɛ ananka asɔfo no moyɛ saa no sɛ obi so yɛ sɛ pɛkari na moyɛ bɔnsɛm a yɛ ananka wɔmfa mu nsɔre ma bɛyɛ 30 mmara na ansɔre ma no 30 nka sɛ yɛ nyinaa yɛtene wahu bi da ndifo ampacho sɛ pa ya no ɔmo so ɔmo ka kyerɛ mu asɔfo
so Roma asɔfo no ɔmo yɛ fada ɔno yɛ fada ɔno yɛ honhommɔne ntini ɔno yɛ fada ya ɔmo mpa Roma asɔfo ne sɛ ɔmo yɛ honhommɔne asɔfo no adwene fom o ahoyɛ so deɛ ɛte wo mu a ɛwɔ meme ho ɛte wo mu kwa honhom a mede yɛ adwuma yi mesi baabi a meko ayɛ a ansa na Awurade hu mmɔbɔ no sɔfo kɔfa wo bi ne bra bɛhwɛ sɛ wotena se a na ɔno bɔbɛre na ɔhunu afa wo ɛdi ahomɔne deɛ ɔde mu so a na monka monka no mmɔ deɛ meyɛ ahomɔne bi antimi nyɛ da sɛ ahomɔne bɛtumi ayɛ a anka adiifo na mudi kaka sɛ moba mu nya papa no ko mu na ayɛ deɛ ayɛ ana nka nyɛ saa so mu de omu na mudi ka pai wo mu ahomɔne but de ɔde mi yɛ omu nyɛ deɛ enye bi omu nyɛ bi da to wasi na wakɔ hyɛ ataade tentene na yi ɛna wa akɔ hyɛ kootu no Awurade de asuma asɛm yɛ deɛ asuma wo ɛhuntaw ɛkyerɛ wo sɛ wo wayɛ wo den ɛtɔ sɛ Awurade apo ohun wɔ ohun sɛ ade tuntum bi de bɔn ni bi a osi hɔ na no kreso so di fo me say ohun sɛ ade tuntum de bɔn ni bi a osi hɔ o sɔfo asem yɛ ɛyi o sɔfo abɛka sɛ bi ade me yante kras matio me bi sɛ wo tene sene me debi ebi kransi me tene sene ma bra bɔ me kyemu maako fota ebu baako me tene ne nnwuma utimi nyemu baako kwasem krapa na obi a wɔyɛ antichrist na sɛ ahomore tiri mutimi ka asɛm wo kyerɛ wa wɔyɛ kronkron a ko gyina ba bi ka bi me yɛnyɛ de yɛnti na nkɛhwɛ deɛ wasɔfo nketoa ne ayi bɛka no wakyi wo kura mu na asɔfo nketoa kura mmiɛnsa hyia na abo afu no ɔdeɛ woyɛ ne naano no wonim sɛ apie hɔ wonim sɛ ho asɛm na ɔmɔyɛ deɛ ɔmɔ ka ɔn deɛ wɔwiewie wonim sɛ ɔsɔfo bi kura wɔ mpɛ sɛ asɔfo nketoa bɛyɛ firi because of the wickedness na adwen bɔne ne nsɛmɔne nti ndeɛ yɛ ne sɛ asɔfoɔ no bɔ ma no saa ne ho asɛm na ɔmɔ ka na ho yɛ ne na adwen bɔne ne nsɛmɔne na dwaman ɛti sɛ wotena baabi na enwuma ɔde ama odiifo agyeman master wepɛ bi wobɛbrɛ o ɛbrɛ reba na deɛ meka ne sɛ Israel Nyankopɔn na hu mmɔborɔ so wayɛ wei mu nyinaa sɛ ɔman ne ntie deɛ ɔde asoma me dabi a meka sɛ odiifo agyeman mmerɛ mu ansɛm meka mewura Yesu Kristo bɔhyɛ adom ti amen ɔde nipa akwanbɔne ho nsɛm so asoma me anokwasɛm me deɛ no de wɔbɔne dadi a sɔfo pɛ baabi kyerɛ ne sakyera wadwene na woyɛ dadi a Nyankopɔn te asɛfo wɔ soma me no ɔnam me so ɛbɛda na di bɛyɛ no me so wobɛwuwa miasi obi mfiri mu ma da kwasɛm akora todo ɛna na meka kyerɛ mo sɛ Onyankopɔn na mero odiifo mu sɛ odiifo bɛka asɛm Awurade din mu na ɛbɛba mu no mu nsuro deɛ ɔka ya ama mu nsuro no a na sɛ ɔhwɛ Nyame anim ha na sɛ deɛ Kristo nam na honhom so na me so asɛm a wɔka ɔma yi nti bi da ayaresa ahoɔdenneɛ nkɔmhyɛ adekyeɛ mu nsɛm deɛ meyɛ asɔfo no kwama menka sɛ bia gyimi dodo wonim deɛ ntia sɛ me deɛ ahomɔne na yɛ ahomɔne no mekɔnya no ɛne sɛ bia ahomɔne no ebia no wɔ Togo anaasɛ wɔ Nigeria anaasɛ wɔ Sirim anaasɛ Benin anaasɛ Burkina anaa Mali meboa anaasɛ Kumasia kemeda ase yɛwo mo no mesi wɔn obi ahomɔne tiri mu otimi ka de kyia mu nsɛm da
when I say or ye okot grandmaster ye juju master adechie mu nsem radio bebebe o mote so or how da so bra hwan won so bi aka adechie mu nsem da nti bi da enne anopada me kana sore se ebirum kwa se omu ne maamu ata ko hia po ase abade ndi aye de kire epese kire se omu de omadili ahomone abet adechie mu nsem mu nka bi da ta bi mi enwe ne hunu de adechie no eye ne dia na me catch us so say adechie mu weba na se we nyina sisi a na what so fu what wona ye so fu no akosuku awie no anya adwuma anya utimi kenka babura no akenka bi na ate ho na o keka we Ghana konfo kura pampacho yebeto no first no mo prekukukuro man tima nka bi da na se konfo bitimi ko mo hwiresi ogina o se do hwiri no si nchance so na bi musu timi soja na mo gina mu ye de ko o mo kan bi da hwe so fo sa kira wadwino na ye de bonye ni me ka kiro pray amen me se urade apo amen o de agye chinye mabua wo fo beta ko seyim yes woni mo hum na apie no na Bible ne kura so kenkai ne kwa afobu kura kan na de kenkai afobu account na de kenkai yes wo di fo agimaya o de hwedi di ne ka kire say ye di fo ne ba ye ni bia na ye rough wo de me se mo ko busa asempaka fo patapa ene mo kasa kura ni pantie batai kane no so mo ye nyama wo nso mo na ni petie wo mo ene na ni pe ye sei batai ene mo kasa nipa mfa nya de ye eje hwe wo se na we no be kasa kura pe de ne ko se me bre e wono ho akotie wi adani ade soa ne asem kase ye de e da omo so omo da omo na batai eni amon ho tata omo ni so mo na di ka ba hwe na me hwe mo na me su wo na di ka ba ye de awurade mu nyimu awurade mu kura ni kristo mu na makato to tete wa so kura ba e fense 100 years ni won free o ka se no kura ye awurade abufo na wa o ba na nsenyen na so na di ka ba batai woni ba Nyankopon ho mfiri ene so yesi ye na dwuma batai eto mani shasi no monka righteous TV ho asempa nkyere nkrofo amen na Kristo Yesu de o ma sombie no ho nkwaje nsem na asoma me amen o mo nyante hweo nokwase hwe entina mse de o soma me na shasi edi me ho adansi e wa adiefo ne asofo asempa kanfo ne so kodam asomafo ne ho abiem teacher fo asede atechefo entina wa shasi edi me ho adansi wo mu no batai na odi adanse we nyina awie na afi wakombone dedia na wabeka se ya ahomone enka ho ana makasa sa nya minute ni mu mesesa da obefa babra kenka afobu aka ho nokwasem oba dane ko winsan ni awia kete bi ma yes o yire woni baba ho so na wo fa wo yire chia ma wo yire chiwa ma asema ato no nokwasem afobu fi ho mu beka amen so osma me runum se ama hu na so fona me bo mo nche batai minim die wodi ama me nokwasem metimi no omudi ahia esa asofo na koma edim nokrepa ena omutiri mo osum omo ya bro omo ya hoya omo ya nibrefo nokwasem pa de omo sore ba odi be hia wo me de be kan wona to wo amen o de samo ba ne kwa je ba bro na mafade ba batai o hia honhom da batai debi ba bro no mafade ba batai me hwe honhom ansa na me kope ba bro amen me hwe honhom ansa na honhom ne de ba bro mu nsem ma me emawo ni hintasem me hwe onyankopon honhom ansa na onyankopon honhom no o de ba bro mu nsem ma me ndi mi se ba bia mo won nyame asem no me se sofu bi ni ho nokwasem ababru masem we me ye ni nyina sofu bi nka bi me hwe muntimi difo bi nka bi me hwe me se babru masem difo ageman me ye ni nyina enkopo difo mpacho se o ka se omunka bi asem kase no akofa abeto wo so ende se ti pe ba bi tena na de on dia soma me no wona obeje wo no omfanye wonye won na wo kan wa no to pe ba bi tena yes na
oye wa dwene se wa kenka Bible hu na me hye wo bose o Bible na wa kenka hu no o Bible na abesa de watofo no kwasem yes e odi fu agema ho amen nyame asem mani gese amen me asase amete su yi me biblia nyame asem amen ma twendwene me die me daye makwani aba me nantie madidi me biblia nyame asem kwasem di asase su eba mi mu abiri bia nyame asem yes amen di nyame asem de sofo wo na edene ma me maye ma hode ni bia ade aka metumi ade nyina ye amen kristo osoma me hye me dinti amen kabi miye memo wo hia nkwanhia wo do so ye difo memo wo hia nkwanhia o nyame asem amen hwe master wana so yesa pakani wo Ghana ha wo nyankopɔ asem ba bi ode ma bi maduru no me no na pese nipa wono ba bi maduru nyame asem mu ne nyame nnwuma mu nyame akwai mu so ya ade ete no ba bi maduru osofo bi ni hodifo bi ni wo sapakani bi ni ho kwasem kotie wachi yes kwasem asem no pa na miwura wa kotie wachi kwende kotie wachi kwasem na no man kan teme se mi machi wo de oye awurade eho ani che awurade ho hwam awurade machi wo klasa che da nipa no kwasem na manim amen amen krepa hwe kotie wachi no kwasem enje na hunu odi fa ma fa babro megina wo kotie wachi no kwasem nyame asem oh brother sofo no because I may be a friend who heard TV so sa ni share wadu before I mean you know you know one kasa o na so be nyame adwuma die ho ko be pa no nya na sa so I said the orokra na nam wiase ko say ho bia ba me so batai hwe me so ye sofo wo Ghana na ye difo agina ba bi ye difo agema ho kwasem babru bia waka bia me se wati batai wate kasa na se Yes. babru bia waka bia me se waye dey wati musu oduru pa asem me se babru bia waka bia wo de ye brebre ne bra kwasem wo babru mu da be yes wo di nyame hom te na wo no wade hom da min o de me kan me se do so ma me na edi me ho adanse amen ye kasa obi ehia Israel nyankopon hom ma wo na edi me ho adanse kwasem 2 months TV ni so na aga se we Ghana fo nyina kura hunanko mu nyane ma me nche nkubi gani ababa ma so for so TV ages batai 10 years batai offense 40 years binum kura sobo ebi esida Batai. ebi sida me am se wasoma me na onam honhom so ma oman ne hu se si kwasem o te wana asore ma apoa o ko ye friend say ayi eno mo se friend no follow the ade mo ko nam nipa so fellowship dabi o ya ko nam nipa so chena nyame ya do be ya asore no full up follow sore ma ko nyame mo ma po ko follow up onko saso mo ade cho wan ko nsra ade chi obi ma bredwuma se awurade atome wo bua wofo kwasem afo bua kan kwasem me catch us of oni nyina se me pe wo mo so mo na kire no a wo so mo ni Bible no what dey me say odi fa agema sai me pe sam ba so dey asem so ma me sebe ya nipa be hunu se mo mayera kwasem nipa be hunu se mo mafum kwasem on se na so fo ni Kristo bre so mo kotaki Jesus a de be free Yesu ma ba no na mo ma ye jimi ne nipa hunu se o ma ye de mo mafum kwasem mo mafum so ebi na ese besi no batai amen hwe tie me kasa no kra me hya ase na kakra me kasa me no kra ma on pe ba bi nyina amen aso di for me ton hwe o debi prayer items here you know me eye bogus yes ma bua ne fokra dada yes me ton hwe ti wo hwam ho hwe bi se wo de bedi ni mu a wonim anim guase be butu wo no kwasem ize nyankopon so ma mo na me nsa so ona me ne so no ye na de amen do ba me nche bi nsa na ye de etie ti wo ye sofo na ase afi na abeteta obeteta obo nsa wan kasa na wo che wo ho yes kwasem pa
wa na oche wo de me da Kristo so ma me na se amen se onam ne do ne humobro so na de o man ne beti no besane afiru na kwabon me se de mo nam no de mo ye pa de babia mo duru no asore ne mo amokwa mo nkwa asore babia mo duru no yes e no pese afi onam so na mote amen na mo hunu die etwa se moyo yes na mo nyo ho me ne dan kwa ma mokra Rachel City ni Rachel TV amen odi fajo Benjamin amen ese na azet ni Kristo Yesu asoma me amen e ho mo mso amen asoma me awon to so ni panche amen masenka no and the fed me hwe obi anim the Peter ona edo awurade me de ono awurade bia won te me kasa ase no kwasem awurade atamfo nyina ante me kasa de ase awurade atamfo nyina amo ante me kasa ase age se awurade adofo amen awurade atamfo nyina ante me kasa ase de bia me kan se nyam difo de ono ani me kan untimi ne oni onyankopon nante awurade atamfo bie no a obete me kasa ase e so ono awurade we onyame tamfo we Kristo tamfo amen ejenumri mi jamu na mudi abawi na de me kan se asoma mi awon to so ni panche amen se nipa fun asore na fun asafo na fun me metene akwai no amen nya asode mu na betene no me ka de o se mafum no wa ope no adwane ayede yi aje wo kra on peso ababi awte no na okoso tena ho a na awie no de onyankopon ahyase awon wo ahunu se osofu no udifo no mene ne ntem no so ya yede edem na abeko so aje wo akyi a adabe wo no me se okọ asore bo midin no kwasem okọ asore enso bo midin no kwasem udifo agema wo adweso akyen kurom usi dweso a bisa obi a cha wo pa akyen kurom be kyerɛ sɛ ne wo hɔ no wo pɛ sɛ wo nitiri mo de kakra na watena tasim wo nitiri mo da ye kyerɛ sɛ ne hɔ no na nam kwa so na wo ba ba bia wo bia mo nto aso nyakopɔn aso mwie enka wo bia amen amen ne din di odifo agema Benjamin de wasoma no odofo Righteous City nie Righteous TV nie odifo agema Benjamin nie kwasiada oman ni nyina ni kire adwoso akyen kurom Righteous City oman ni nyina ni odifo agema Benjamin de wasoma no oman ni gitwi aba bi hye nyankopon odifo won bisa sɛ onyankopon odifo yenye den na ye kra enyankwa onyankopon odifo de wasoma no no enu nti no wasoma no wa kyerɛ de yenye na ye kra enyahomegye ye kra frati asefo asase so a okonya homegye na wati asefo asase so onya asomdwe miriam brother prince onyankopon odifo aba besrae ewo Righteous TV onyankopon odifo agema Benjamin abesrae ewo Righteous TV besrae na ye nhira ede na woka sedon edadon enenso enyume de ye nhira amen na nyankopon odifo na abesrae omen se ampa ni nyankopon ama nanum asama ntofo no kwasem na nkomhya onam no so ehye no amana bom pepepe amen waba so be chichiri ma kire oman ni nyina amen na ya na ye ne ka asem bi se asopa ho yi nchasem tie nyankopon difo na abekasa be se mi nuano ne maame nom merema ne ma se obi en ne kra abro ese dwane je wo kra nkwa na nyankopon ka ho asem kwasem enum ha na ewo wi imli kwasem se wo nwane anye wo kra nkwa se de nyankopon akwa ne ka ye wo so obi o ahodi pintin
Enso Nyankopɔn hye wo bɔfo na be fa na ye dey. Ekɔ. Ebi na aduru me so. Ebi o kyena ye wa. Obi ayi. Me de medwane beto Nyankopɔn edifuo no. Nokwasem. Kristo nam no so kyerɛ me. Nokwasem. Nti wo so bra. Nokwasem. Nti wo tiase wo te mawurade. Yes. Yes, afi na beka se wu ana. Nyame be kyerɛ. Evi se wonam na kwa so kyerɛ. Na me hwe onya no. Nti wo so bra. Wo kyerɛ na hwe ni sua no. Amen. Odofo nti kwasiada ebeye kwasiada. Onyankopɔn difo agyeman Benjamin. Owo Kumase edwoso akyan krum. Kumase edwoso akyan krum. Kumase Ashanti region Kumase edwoso akyan krum. Odofa kana babesi mo se mufri nkran. Mufri tema. Mufri ada mufri akosomo. Mufri voter. Mufri somenya. Mufri kade, mufri nkoko, mufri konongo, mu mesi joso. Mo de mo ba mu mesi joso. Ma mu ntwa mu nkokuma ase. Mu mesi joso. Wo si joso a, no bisa so wo pa kyan krum. Eno Nyankopɔn difo kan no. O se so pese odi atirimuda na ne watena kan mu taxi wo ho. Wo atrim no aba. So pese obedi atirimuda. E kyan krum, adwoso ne e kyan krum bom. Yes. Ubetimi anante aba. Ubedure chekromu aso pe Righteous City Junction. Righteous City Junction. Ubedure ono Onyankopɔn difo somebody si wo. Righteous City Junction. Fa Righteous City baby somebody ni si no. O fa ono ma bra onim straight. Do free Bonahafo, o free Srem, o free Yaji, o free Kajeji, o free hono no echechire Damango Bimbila nomni ade no. Ude wo baba be sikajetia. Usikajetia no obisa so pejo so ka. Oso fajo so faka be si joso. Na so obisa se me pe chekrum. E chekrum ne joso bom. Ubetimi anante aba. Ana se taxi wo ubetimi afo. O se Simo Righteous City Junction. Righteous City Junction. Ana wo de ka se Simo difo agyeman Benjamin Junction no so. Obi abekyerew. Kwasiada ene Onyankopɔn difo agyeman Benjamin ni ehia. Na be unsampa wode wosoro nsem ene de abreye ana wosoro asoma na mpa ukuada bia asoso no oya asori ukuada bia every Wednesday odifo agyeman Benjamin ya asori Sunday bia so oya asori ufa ufunwa Google Map Righteous City Ghana edo beba ha ufa ufun na akọ Google Map Righteous City Junction and a Righteous City edo beba haya Righteous City Ghana edo beba haya ode fafun na ko Google Map Righteous City Ghana edo beba haya edo beba besi ase twan bra na beto osoro nsem number osaya fa no afre 0594 84 41 11 0594 84 41 11 0594 84 41 11 baako so bi 0539 22 49 99 0539 22 49 11 0539 22 49 11 fasa number yi tem bia be free bia ye befa tem bia be free bia ye befa ya ma direction na dia we hwe odifo agyeman Benjamin kira kwan na waba na ni Nyankopɔn na ye wu Nyankopɔn wa mo ni da so foforo enkoso na ntra sofo no adifo no wa wode odifo agyeman bayi wode toto ono ho a unu se bibie ni omumu betimi di ama wo bibie ni omumu de omumu betimi di ama mo an se bo afode be hume beto wi betua sei beyesei wa wudi adanse se omo amo abre wa wudi adanse so omo amo abre oda so te oyede oda so ko munase yede atemu obawo odifo agyeman Benjamin
uba na nase asane eme mu bia wo bi da ade bi efiri ne ho ba wo no ode man free ade bi efiri ne nsem free ne yankopon ba nchen ba wo no ode man free unhuru sa ade bi se betowei beyesei unhuru bi da ntutu wo ye dai omo ba na ya dance fu e na dance no so no nu na hwe ne TV no so no unse wo soma ni anyankopon nam no so bi TV wo mfa bibia nsie da said na brabo sitie no ede di pefe ede di pefe toto wa yede we yan san kan kire ana odi fo ne nsa mere wo titu americano ni meshia to americano secretary well last word na yan sorry enenu media da odi fo ajemenjamen onyankopon somafo ye da na se amen sene nsusu otutu na mo na wasai eni nyankopon anu asem abrɛ amen ada wata ka asem bi osi enipa bi abetene nkan wa tiasefo asase su na wo nwane anye wo kra nkwa ama ne nchama na afa ize nyankopon no asem ankyerɛkyerɛw wa afa anya adwuma ada obi wo nudura samado no di na be di ka bo first yesu bia na ko Pentecost ko Roman ko Methodist Assemblies Church of Christ in Sorry Doors was say what you did for Ajima Benjamin and canon kwadi uwa idina we di kabo wasama usofo no ho udifo no ho osempa kani no ho so don't say we na ni finimu e bai na be unso udifo Ajima Benjamin say esuma na mpa yes timi se enuanom ni agidifo mo bi ani ne krabo ewie mremu no enu ani oti dwane na je wakra nkwa yedi odi fo Ajamenjame ase na yesa da no ho kani mama beta mi se no so atami chuku TV ho eti wura eda na se se wonya adwempa ne akomapa erita wura achi na eda eti fo na ahwefo nyina ase krameti makana secretary no eda sepa na ekoso ana sɛdeɛ woka yi ai mero difo Ajima Benjamin otene ni yasoma no nyankopɔn difo yɛkɔso asase no meni asase no sotefo yɛda wo nyankopɔn ase so yi wa mai ulma yɛsɛ wo nyankopɔn so ma nyankwada wayɛ okɛse dada onkoso ano nya okɛse ne nkyirima sɛdeɛ ne yɛnyina yɛhyia yɛwura difo Mose ne yɛwura difo Yeremia no no se onyankopɔn se nkyirima ebeba yɛn yɛkorachi no omunkyira udifo Ajima Benjamin omunkyira udinda na udin no nkoso ntena ho da fise wo yɛ nhwɛso papa de ma asase wo yɛ kandifo papa de ma asase se menhyia nyankopɔn na ko ano wona soma wo ɛda na se sana ho kani miame maame oba fefe mama beta agyemai mama so yɛsɛ onyankopɔn yɛwuro difo Ajima nyankopɔn ɛde ma wo so nkoso ano mu okidom nkoso ano mu anyinkyerɛ koso ano mu anyinkyerɛ na daakye nkyirima so mebɔ odin sɛ onyankopɔn difo ne ho kani so ma odin tra asase so da wase yɛde obi biara se enumere etiefo yɛde obi biara se isia edu onyankopɔn hyira kwasiada Shiodifo Ajima Benjamin wo Righteous City Righteous TV so ne yakasai Shiodifo Ajima Benjamin wo Righteous City bye bye amen.